Adwuma biaa yɛ adwuma na ɛnɛ yaba Kwahu Mpraeso. Yɛne ɔpani baako ɛbɛdi nkɔmmɔ afa na adwuma a ɔyɛ ho. Adwuma no bi wɔ hɔ a wote a w'ani bɛgye paa. Ebi wɔ hɔ nso a wote a woyɛ mbɛhye wo. Ɔpani memo wakɔ aba. Adwuma bɛ na ɔyɛ. Efu ho adwuma na meyɛ. Mededa obi a wawu. Obi a wawu. Ei. Adwuma a meyɛ no. Ɛne amesuru ho. Nye hu. Nye hu sa. O wa bonten a, wo ba dwun sɛ yehu. Ba wo yɛ bia nye hu. Ɛdeɛ na ma ne yehu. Because obi anim sɛ obi ɔdeda fun deɛ. Obi a bɛtwetwe no. Wɔn sɛ Onyankopɔn bɔ yɛ no. Wa ma obi ari n'adwuma. Mimi wadwuma mi ntimi nyɛ. Ti mi nso madwuma no. A Nyame de ama me. Enti mi yɛ adwuma na me di anigye. Ɛna yɛ adwuma no. Ha. Ade amanigye ho sɛ obi ewu na me siesie no. Ama ne ho ayɛ fɛ na to mba so. Ɛma me anigye sonko bi. Bisa madwuma no. Obi asɔre anɔpa na ɔkɔ na adwuma so a ɔbɔ mpae. Obi a odeda fun. Mpae bɛn na ya osɔre a wokɔ deda fun. Oh, ɔyɛ no kware sɛ obi abɔ mpae si Nyame ɛma ne nsa no adwuma. Ba ma yɛ adwuma wei 18 years ni. Men sorry that kron kan kyerɛ Nyankopɔn sɛ me Nyankopɔn ma obi mu. Because Bible say do be sisu ama yɔnko no ɛba wo so. Sɛ ɔbɔ mpae sɛ obi mu a wo so wanda obewu. But ɛsan sɛ akɔyɛ ade a awɔ nipa ho deɛ ɔyɛ den a ɛba. Akɔyɛ sɛ driver ni ana obi a wotu kwan. Wo yɛ den da bi obetu kwan. Nti wo yɛ den a obi abewu. Nti ande ya ade ɛda hɔ. Anya no bɛka kyerɛ Nyame sɛ ɔmo obi mu. Bɔ mpae sɛ. Oh, mpae a me bɔ no sɛ Onyame mama hoɔden. Na madwuma baako nso a meyɛ yɛ ku adwuma. Etimi sare a ku a no ho na me bɔ mpae sɛ ɔma hoɔden ntimi nkɔ wura mu nkɔ yɛ adwuma. Bɛtɔ wo ni deɛ ande ɔde na ba. Sɛ de abɛbɔ mpae sɛ wadwuma nkɔ so. Madwuma ne nkɔ so no. Me dia me bɔ sa mpae na yɛ me ku adwuma. But anya sɛ obi mu. Ebisa dem mu sɛ ɛyɛ de wo bewu. Efun yadeɛ bi a dodo suro paa. Wo kasa no ka sɛ 18 good years ni. Wo start no na wo mfie sɛn na ambo hu. Ɛdeɛ nkura na ɛhyɛ wo nkura ma wo se wo bɛdeda fun. Actually, sɛ adwuma no ba mu na me ne me yɔnko bi ɛbɔ adwuma beni. Enti yɛ hɔ da ko no ba sɛ sɛ deɛ ɔdeda mu na onye obia ne nyentimi nkogya no. Enti afra no awua me master a ɔkyerɛ me adwuma no yɛfra no awua. Ɔwɔ nkwakwasam hɔ baabi. Ɔno kwa sɛ wɔgya kɔ menda sɔre. Enti ɔma me kogya na adwuma no mɛtimi aka sɛ me ne nante bɛyɛ bosome. Na me an me art wo school. Enti art work nim no na me hu sɛ no. Mɛtimi de madwene yɛ bibia kyɛn de master na yɛ no. Enti yɛ nante bɛ bosome no mimi busuani bi wuye. Na me aso mo kɔfo bia na me dada so mu nyai. Enti me de madwene ane de mo hu wɔ me master no ho no. Na me kan de ma bɔ mu na me yɛ. But me yɛ obi ani gye ho. Enti firi ho no bi wu a o. Monkɔ Akroma ho. Me din de Akroma. Enti beginning na no. Ɛno ano no. Ana me start yɛ adwuma no. Na esan sɛ wa minim sɛ Nyame ne mame ɛfa saa kwan no so sɛ de no amomi hu so da sɛ me kɔyɛ na misuro na modwuma no ɛkɔ so no na ma me experience no enti me nsuro ana sese no esan sɛ yɛ modwuma nti no ensa minim no nkwara amakyerɛ modwuma nyina obi enu ɔno mo nsa ba sanya wodwuma a obo sɛ undertakers no obi wɔ hɔ a ɔboro anso wetimi ayɛ gye adwuma no. Me baby sa ezan say undertakers dodo na ye hu no omtwa kakra. Anya na adwuma. Obi a ye na adwuma no ɔno mo nsa. Sɛ ye wadwuma a wodu ani kan ye adwuma no a ɔno mo nsa. Na mo san sɛ akɔ sunsun mu adwuma. Na obi wu a yadwen ne sɛ ɔkɔte bia hoforo mu nti no. Na ehu wɔ wadwen mu sɛ o ɔda hɔ deɛ ebi a no wanyane enti no ni mama ni sim yɛse ɛnyɛ saa mintimi nkɔ ho eti do na no mo nsa sabi ebi kura no mu bɔne na charge no na otimi akofu ho
Mate bi pen say obi say wadede fun amana sorry. Wadede fun 18 good years ni no. When you say experience ni bi da. Anya no kware. So bia do bia amana sorry. On say kan ya na no Mpraeso no. Na fridge ni ho. Enti obi wu a, obi akora no nya nguye. Na Akroma. Kan tete no, ye hu si wawu. Mom ya ne da no. Enti bia time a ye gusu da na no, ntimi sen nyame. But anemre mu a ye do akwose mmokire. Ama ye de aduro abo panle. Akum sales no. O sales ko awudi da. Nya san bone da bi obi ni ho. Nhye bi da. Ebi si da. What bi da? O master che Adwuma wanka bi ankyere. O master che madwuma nka bi ankyere me da. Kan ya na me adwuma ni mu no na mete. Ni bisa no one day no say wanya no kware. Na de maba adwuma ni mu no e no kware ami hu. Ampa so ba adwuma ni mu no mi hu bisa. Na mo de mu na me bi no say na me de obi. Ti de mu ya say elusi ofini ni ase. Na amomi hu me ya se me hwe de enti. De mu ya say na block no yeri se fi dimu o ya din dodo enti ye na ena ne ba ana se ba bi otokro da bia no na o se bi e fa ho enti ho na mu se enti ma abusuafo ni ba se ma mi ni isu mo se e ka se obi na agbo ni dua no o su na m se da bi aya block no enti munya anhwase e betwa ana ye ntwa e ko so ba ya kopim time a oye mre na fi obusefo nsen eye nokware enti ayansam bia sa wonya adwuma ni bia obi owo kire ehu ne sonko ana wo a wo ye adwuma si hu sai do wa bonten kan no enya nokware. Secondly omo mi adwuma na bi obi be shimi na adwen adada o aka cha si wu do bi kura otimi ti nani nya nokware ebi ni hosa enti enei emebu na aba no dodo no a esuro efunu pa ya ka se nipa ne te ase ayi nsuro na mo wudi a enem ne den chikura ampo no mi se mi mfa ho e de na obetimi di ahye mi nkuna se ebi adachi bia mi so be bia mi ka se mede de funu betimi aye wa won se ni nyina aye odomo chede anya me de ma fa ma wa ntimi nye ni umu a menu sketching ka se obekoye anya sa one obese wa brabo ni edi kan no esan se anya wadwuma nti no junya bibi ma no ejinjawo enti ida se obe no monsta ana abefa no bone moa obi a wo n'adwuma se wonya tinkan se aye wadwuma emo bia so nkan tro se ena fun dida ye se nye anu ya obewu se uti atinkan se honhom ni wo mu se ukọ mu hu a unsura kokoye aduro so bi da ebia obi afun hu adwuma na oje aduro a onu anepe na oje na do moye adwuma 18 years ni aduro mi ni bi ampa ya kra ne koda mi mobi anya ye ni meka to aseme da nyame no ebo ne ba mi mobi esa no anse madam sorry amasori aduro undertaker adwuma sika wo. Oh yes sika wo mu ye osome no sa wo adwuma no de dawa na nkofo ho a ma sese no yewu chen asa demand no abe exceed supply no bono enti no omo de da no ye hia omo chen bibia yewu dodo no enti no at least every month no every week kubesimi ye adwuma ye hu se wuta adeda abrempon meka se ahemfo ska wo mo ewo ho. Oh yes ska wo bi say eni afa me koy me sase no mi ami kro mu hene na benku hene aduamoa benku hene memi aduamo ani mi din di Akroma me fi kro nti hene e fie nti me kro nti hene de se ha ono na mde no sase na eno kra no unsa se abrempon adwuma no be ya ye wa akosra na diama so bi ehun wadwuma da enti mi kro mu ganifo no hu se da bi Akroma bi woni mu enti muma ye ntrai de hwe ana omo di adwuma no e ma me na no kwari me yama no bro omo nti ase so
Say Jumanu Musaben Nana, I'm your Jensiama. Quarter for him. No, so a cockra. Say Bushna for the baby of Musadabi. A construction, a guana yellow. I just say, Bibis from Kuilu. I don't see the Jumano, a brand. Mivia Yana Coteso. Merciful Hotel, Unano. No, so cockra. The dear man of Brami. And see, Ancha Nana Mpraeso Hemaa and so gay. I better hope. Medical Jumani, I'm fully dear baby. Nano di Scum. It's another Juma, a yarding. It's in your born so yarding. And your man can't remember. I am for Diano. Oh, biaa one boy. Yawa Abrempong. How see the other now? One number be 800 million. 80,000 Ghana cedi. Back. Oh, Lord no sooner. Who say I want on my healing in your suffer healing, you will so. And there will be a while obey a bridge. I do so at was here. No more bridge, so no more caution. And no one walk. And will be so a while. Obey no said there we yet dressing a door obey yet quiet, but bridge in near man. Oh, yet. And see, I was said you be a penny dear. Obi a while, we hear bridge, you know. Say a month for the bridge, you know. So Akwayim, Akoshana, and no bonko, and no bonko. And I've been so hard. Obayan Diano, bridge be a new. And also bonko. Until be out on the book. Until you are said there, a bushman here and Diano, and he said there or Hino, in Pempenso, that's here. Sabi. My number, 0248 26 78 38. Me did the Akroma. Me do money ba. Ene me call Mpraeso Hemaa baby a yede da no abra kwakura no. Me hu se mwani bi wo ho a mete osebosu mete aboa bi ti se frog apotro mete nusu aponchen nantwie eyemu a eye life anase omo Once a leno unya sa amoa no ma enti omo sound no ase obi a wole de mochede enti omo sound no na me twenye adigu pen drive so enti pen drive na ebo no ene wa take me ai wa nya abadwe sa obi a wo ne dwuma ho nimdie anyame ade ma no